Jamfio no empanyifo wo ho. Ano bi sanity. Ni wo kura empanyifo wo ho. So ohine ni wa empanyifo na hwekuro no. Sanity no. To bi tu jama se fo twin so krata an koma se won ko Jamfio no asa. Si Jamfio no empanyifo ho, he go ni won empanyifo ho mo. Abusa fo ho. So bu go ni won wan jasi se be jama se fo twin me kata ma se ko hwekuro no na se ko hwekuro mu simu. Dabi ayen satamane. Ohine ni wa. Ohine ni wa wa na ko krata. So ohine ni wa no the way the very for that's the additional go on and you want to say everything every bank no Ohine ni Jamfio no o ko to ata obi anju ma tumi se ko rewrite asa so ohine ni ho ma obi anu tumi se ko rewrite asa for ko to asa ase na the claim na what you for go dabi ana wo dia ko mo so dia do no no dia do ni fa anu go dey do se down no Sakra no for so any man. I want to dear drew. And what free what bedroom, what did I want to ground? So good for a coffin. Right. I can kind of free for this one. Yeko ono na enrada na wonu nkonya sembeto yerenim na abrantie o sebo nsu afakuru no esi ne men so na o lutu nsase twitwa nsase tonton ye ne mabasa e okuru no so a adehye no e de bedan yera hwe ya opamo no e de no free kuru no so na ansa na no asem ni nyina se de sikoye ni kan go hwe video ni ye ba ye bekwa kusua de e wo onu ho no omabakosem ne se de na de ombetena ho no na bibi atumi ayeye general form ebeboa yo sa kwan so ye twɛn ho masisia Jamfio no empanyifo wo ho ano bi sanity ni wo kura empanyifo wo ho to ohine ni wa empanyifo na hwekuro no sanity no to bi tu jama se fo twin so krata an koma se won ko Jamfio no asa si Jamfio no empanyifo ho, he go ni won empanyifo ho mo abusa fo ho so bu go ni won wan jasi se be jama se fo twin me kata ma se ko hwekuro no na se ko hwekuro mu simu dabi ayen satamane ohine ni wa wa na ko krata so ohine ni wa no the way the very for that's the additional go on and you want to say everything every bank no Ohine ni Jamfio no o ko to ata obi anju ma tumi se ko rewrite asa so ohine ni ho ma obi anu tumi se ko rewrite asa for ko to asa ase na the claim na what you for go dabi ana wo dia ko mo so dia do no no dia do ni fa anu go dey do se down no Sakra no for so any man. I want to dear drew. And what free what bedroom, what did I want to ground? So good for a coffin. Right. I can kind of free for this one. Never tell me what I will make. Mobaning Rutas and Germany. Yo. A year president. Sure. Where more can I say? Jamfio no. Yo. A chrome penny for him anywhere. Yo. Now, another penny for the rich in conference or in the paper. Yo. Fast I say, yes. See them for and go papa about to go on quarry them all. See them for no Kuno. Obia Sabia, what the Kuno Sabia edition Kuno. O three go Kuno Sabia, what was I say? What we could say so. That's Antamania. Jamfio no to pay for Abuja. So say the phone of the No more. but for was also. And I said, what's our talk was a crow? No, So the local also has one more Saturday. Sakano also said one also said the phone over there. Guys, I said, you know what? Why there, why a branch and why is that? Honorable, a professional community. Why? That was all you walk here. That was only. Oh, probably I walk here. Also, not walk community. So by now, go. Ọba wo de ọba to e eni hosa di twam. Osi ni hosa ati. Eti ni ya eto. Ni ya eto. Jamfio no ọpa yi fọ no. Jamfio no addition na before no way.
Although the phone or me, and I was going to say, What is your this year? no one feel? I'm What's the one feel? Look home. I didn't feel as Look home. Look home. Look at it, and it's a way. Well, I don't know how to one feel. Look home. So, the best of the woman can do better. What's so cool? What's so good? I'm going to look up and I saw. So, if I want to play, I'm going to go to Iran. And then you're high, number 7 else. O kura ne ka che wura. Ya fi o no there's a third. Wa ko ni na wura. Wura. There's a one one. Ano wura dis yene no. O kura. Ba ko ka pa se to an go we. I don't know what I want. That is mama de. I don't know what I want. And I say, oh, Over system week. Over Jahan. I mean, never going to have the same one. I don't know. Mambo inaba. Mambo inaba. Mambo inaba. Can't tell me say. Young. Jafuo no se jamaa se kura se jamaa se nwa. Wo mi enhia jafuo no nipa wo nya de hye no. Young. Mo se de dey no mo chiwo na brante yes anu mo nka nchi. Ne fi amra ne fa kuro no hye mo sa. Se jafuo no mambo inaba. Jamaa se ni ho kura no a. Na mambo inaba hye jafuo no ade se ni na bra. Sade tina sebe. Kuro awo na de se ho. Na so wasin chi ya ne ko na wo sha praise visa. Ọmọ mi yàrá ọmọ kyerẹ asase n'ase. O te de talk me no sakro no ya ba che onko. Yo. Nya ne dia. Ho so on si asase bia. Si te sakro no ya ba che on sa. And na yo reka wasa mo etu ho bio. E ko ho kra. Ko ho ma aspato. Ya ko no so fiwa. Ni ko no fe ro ni won ko. Since the phone was for 1 month, so I'm so no free. Only war. I said, oh, it's Romeo. What was your Romeo? I grow not one what was at Yahoo. Since I was a little super gun, I see our home so few. Young. What was at Sibia? Young. What was at Sibia? Young. When you go at you, no more. Say, I was a Sibia or one. I'm on board. No one to cry, I said, we know her. I woman of prayer. So we don't to cry, but people are no. No one to cry, but we know her. I grow also. Sunday Jama and so of and Thompson, I owe there. Sacro also, why order of brother? Sacro, I don't know. Sacro, your father will be now. They come us no. Casama, that's my head now, you know, about the Suva. I will not hear you know. As a girl, no, the Damasi. That's not my way, and for the Golura. About your love. And for Brandon, a grown no to the one as some more. One was a simple. Oh, Cafa, you know your name. I don't know. Madame. One on a committee, maybe. Committee. Already. One fine shed and you show me when no one young or not after What do we do? That's it. Signora, I don't want. I hear the food radio, no. That's it. I got a beer. Good, no, Samra. Now, some no of the bra. That's all said to the one rep. Yes, I'm with you. Robert. Every second, that's a day. I was not asking you all of my mother, no more country. Yes, I will not be told to Budia. So, two. I just yellow bring down Zobra. Also, say, on the day, say, go on and the food is we walk on who is inside. Nothing is a bit over the woman. Don't go home. And I used to Joe Baby, so I can't want to baby, I will do. Okay. I don't want to baby. Nasamba Hamna. A young opinion said to ya, on a penny bar, whom be general Casa Sabi, not to baby, Unsai. Until my own committees on you. Until also, only now had a farming.
the Joba be side da. Nana be a few, Nana, not just fears and all we are. One and next to a 9 man, or naming your baby book, one and next to a more year. No. See what kind of say I mean, yeah. Was shut Sabi the massive way here, or can't I get that from here? So, you are. We're no credit here. So, what's it to know that she has about to bring out the chair? Don't the chair. No credit here. Don't the chair, oh, Faro. It's the one and the credit here. So, what's it to know the chair? Sabi. Sunday to Sabi, we never, Nana. Adoma. I don't know who are brand here, who often who forgot the new time. Well, Sabi, who often you walk to the chair. Some of the children here come to the chair. I'm a guy that's a big. I'm a saying what I can say. Who's saying? Mamma, no, I can't tell ma. And I'm not paying for a room call me back as it could be that and I'm in the pair. So, some of them say, no, Mr. Fairman. Sister, no, Mr. Fairman, we have a little. No, about the channel, actually. No, Something more. no credit here. You know, some who can see as I am not here. And that's about to be so say. It's a Brahmana high. Said, well, It's here. Or no, not too bad. What they are the offer there, you're getting the hour. Since we only do it, as a way. I was with the massive. The very good to myself. So, we that's a toy for you. That's a toy, I will for ya. The other man also to It's here. okay. That's it. You know, I never told you that. I'm saying no about them to every friend. And I was to buy it. So, we want to yourself. And I know person say they buy it. Small little rest in it. What's it? A little bit in it. I'm saying why we end tomorrow. It's here. I'm saying about it. So, I'm saying, I don't buy it. So, tomorrow, I was let you have this one for me. So, whether you have to be responsible with our when I It's here. It's here. don't know what catch on very sadly. So, such a can't be open. Some will not super when I name Debbie Patapra. It's here. The brother. Bibi cry to baby na who of our dinner chain and No. So, you got that spell. I'm going to trouble. Well, you have another to feel it. We'll say, no, look, we have so you will cry out. We'll look at us. Let's say we'll do us or something in your way. And then, what brand chi was so so good to see them. Let's go. Also, send a hand bar. Let's see that all. We'll send a book to the chair. It's here. But I don't know why I didn't say lots of that. You are down brand now. You feel no fun of them up in me. Sit brother, bra. You're not for the matter of my financial and brother, which is as a way. That's a human. We know some rebel. It's here. Catch and Madamano can this was sounds up with you are the ever to Not it see. Say the whole net. There was not a good you. Okay. And the grandma said, I said, what I tell you, they were trouble. So I said, we have some money for you. If you don't do that, and it's simple, it's just as soon as we have you. It's here. I was not going to or kind of names, so far, somebody who be listening so good. And then that's a bit, the better one, the papa. It's here. Over how was that Nancy? I don't really want one number, never can be good. Yeah, that's what. Jibunam. That's the number. We ebusuanti na videos na yekwahwe na je se sabre de abrante no yetu no tumi a nkoso hene de ma no nyina no yaje ade afri nsem enti sabre de kona de ne ho na ba ko kan yese omonko si na namampo hene so na omachie mu di enti a omatuma jakuru no de ama obi ama na be ye ho sa e de afa enti kopem so mbeba no yedi kan ebo awram na yahwe kuro na bakosem
General Kwaba. Yeah. Na ho ye. Boko. Yo. Yen hwe wono sakra wono ene Jemfi wono ni nyina ya dokra na. There be ono na ye nkro miensa na efam ono. Ye wo ono ba ko kuma wo nchen ho. Ene wo Jemfi ono ni sakra ono a ni nyina wo asomaso kwanta e de kwa kosi ntonso e ho na mo Omo hwemfimfim no mo wa manim. Omo kwan ho pe. Eye nkro nkuma mienu na ebobo ho. Jemfi no ne ono Jemfi ono ne sakra ono nyina yekuro. Ni nyina bia yekuro. We ba itsaso bi no sa. Oh okay. Na de akoye ne se Jemfi ono no. Eye papa bia na efre no na Jemfi. Wona na oye ohene ho na asante chire mo se je wo edu Jemfi fo mienu. Baako na ikonya twetekudo no firi ho. Ewo eye adanse Bojusango. Okay. Na na esan wo Jemfi a no nso ye ohene wo Kwabre. Ana sa abre no kuru bebire wo mantem ho na ehye Jemfi ono ase. Ana wo hene ne Jemfi no. Na ono so no so ade bi a esombo ana asante hin bi hin ade aka sketwa no ho. Eno no ne busumuro. Busumuro. Nti ono na asante ne kon ya otiminya busumuro afna no efiri no ho. Eka ho ma sketwa mu yedu. Ena ono asefo no ebi ene dwane ko chechiri jama ase na omo nyina ebri tufo ti emfa ono baby omo wo no omo ne asante mampon bibi efso omo nyina abucha panyin ne dasebre mampon hene eno sina yura asem ne ba na wasa akyere se asante mampon hene ne ba bechichi mu efise ona ye omo ewura ona omo abucha panyin. Okay. Nti sakra wono ne Jemfi wono mu na yura brempon. Ba omo nyina yura brempon. Okay. Yeah. Na meji Jemfi ono no de ono bewo mampon. Ono bewo mampon. Sakra no mo na hwe oye brempon. Na tuba bi na papa ne free no de ono wo Kumase. De ten say tuba bi no. On say wo traditional cancer and my hene my. Okay, tuba bi no wo Kumase. Wo Kumase. Okay. Na Jemfi ono no de enam say ono no ne nkrofo na na edo makotena ne nkrofo na na kochechire jamaase na jamaase yura brempon ne so osan bo mampon so asa no aba on se wo nkru kakra bi te se asama we so aye no nkru kakra bi ho aye yura de a ena abusu asemu nti no ode o makoka o man hene oben no se kona kobo na ne munyedu. Okay. Ntu hwe asante mampon wa asama hene mi no de wa fijas ne jamaase omo nyina ya britu fo se de mampon ne britu na ena hwe asama ya de ko sa nra no onso ya adakọ se de nsuta ya adakọ no ti rad na man se omo anan mu yedu to mu we sha imprensa ti sa bi na nam se jamaase no ene Jemfi ono no ye ade ba akọ nti no oka jamaase ne ho nti DS no jamaase ni hene sesi ya de nanso jamaase no asante mampon hene ne hwe so Ho na ada ho 30 years na nanye ho. Ho na ada ho free 1996 and 30 years. Edin. General yanhwe den na bema obi wo ne krum o se wate asi foforo mu o hwe de wo school kron de say Ntonso and to baby den na bema to baby ehine wo fase abo awura ono to baby no ono de say different kro edin wo mo bo hye bi ana bakose mu no wo ho ye mo sa de ana omo bo hye on say to baby no amafo nim se fro to baby omo twen se fro Ntonso to baby ne ye baby a Ntonso SD wo no e ho ye to baby. Okay. Ekwa kosi asa kuro nim finfin sa asa na wotra asa hye kakra me da wotra asa na wakọ Ntonso no e na to baby no opposite no e na ye nyanyina su baby omo court no no ho nyina ye Ntonso na say e ho ye to baby minim baby a court mi court no tra school no ko nim kakra bia ene so to baby nti to baby no ene wo ho nti baby a friend Ntonso edi na ho nye Ntonso e ho ye to baby e na ni opposite no e ye nyina su sa nyina su na kwan mu twa keke no sa nyina su no ono na na ye frɛ obi ban e wo ho no na ni hu ti ye frɛ edwa ye frɛ bantama no ti na ye frɛ bantama na no me se nkrofo bi se
bantoma sa dia cha say min na fa na dia sa bana na ohoro no no nti na fro bantoma nti de akọ ne say nipa ya kana asem de di kan say onye tu ba bi hene onye tu ba bi apanima so ke bituma ka say ka bi ate oba bi hene na wo fa asinti bi na wo fa di akonwan de bi na sa kuro no so yo musu kuro bi o mbekekere yen fa ne say tu ba bi hene ni kuro ne Jamfi Ono yen fa ne sa o de yen fa ne sa say afa ne sa wi a o yo hene wo fa say a uni tumi bi asokoto asase no hene ne wo fa se ne no hu so ne wo fa se ne tumi wo be beba no so say ebe den abjoare no beduru ho okay na o yo hene busu afanyi na uni tumi so okoto asase o hene nko ne wo tumi nti o hene no na ono no edwen se wa busy ana bisa no atuwo so ya busu ni so onye busu ni so ya adamfo so ya hwan yo se bi akodi dwuma bi ma no eno no limited delegation tumi kakre no dem ma say asase we ne bi am pese okochire obi ma na wo no say fan senka say nkro no Jamfi Ono no tuba bi hene dia abra tuba bi wo hene no wo na akokoma no no question awa ma fa of attorney na say de enti de oye na ya kaka bi nse na oye ho no ense fata enti ya kan say yura show mo say omonko na na me ye hu ni say ho na say enime bi sori wo ma ni mu a wo say nipa bi sekiro mo se no mo ka manfo bi kekan se mi say ye nyina Ghana fo wo ha na obi adi nsemfun bi wo kan se ye nyina Ghana fo ti senka wotu ho ye yi no nanka wasi fi wo ha nam de kiosa be si udan mi se ye nyina Ghana fo na say no ano na tin di nyama nka na nyensem hunu ene edu the highest level a wo nya hene wotumi ye ho hene na wotonton sase ti oba bi wo hene nti sempo ye fan se ti oba bi sase no ene Jamfi Ono akwakofa o hene no na wo so kokon nta ne ntofa di she bie no kokon ma o hene e wo sa akwan ne so o sa fanyi kura ntimi kokan sase mu sanity na me kura mtu a me ti we mi kokan me semfon bi na ma no kopa na efrem o hene ni mu a enyam ne e be frem kuro mu hene okay nti senka asase bi o ba bi nanka akodi ba bi na tuba bi dia ne papa mu o se tuba bi hene na kokon jene sase na wo ne hwan se kokon je tuba bi sase ma no wa no nam no tonton sase so no so ya bo akonwa di ama no ya mpa ya bo akonwa ma ye bo akonwa ma no hefa nkoso nti nkoso no ko ba bi a o te di nkoso he na ko yes ade no oko si amete ya ho ye bo akonwa ma wo bi a seseduma se a mean sorry mfiri seseduma se metena friends dwaben se metonton ta so dwaben ye fanse me de mfiri dwaben me am krum ni seseduma se ho na mfiri na fanse ma ba dwaben na dwaben hene abo akonwa bi ama me na nam dwaben hene akonwa bo ma me ntina makomi krum seseduma se na nsase da wona tonton di na seseduma se na dwaben hene dia pase dem kana enti abo akonwa ama akomu hene won koso hene ho a se nkoso hene wa asase odiso a na nkoso hene no da bi eno kra nje na nkoso hene ne pa no aka se wo ye makomu hene ti efiri na ekọ asase we no me de ahye won sase okay hweso ma me eno na wotumi yesa nti nkoso hene kura da wotumi ko yesa o nti wo ba se obi di hene obantma hene ahemfia na okote bantma hene dikuro bi a na okote na bantma hene dikuro na sase na otonton won sase abra dikuro o da bi nya sa na te say we know ho no traditional council wo ho ohene wo ho na nde unya husa wo no omuni hene sisi a but omuni hene no saa ho no mpum ho no yo kuro ne mpanyifo mo hwe ho okay ohene ka sani ho sisi so ohene na ni ho aron se kuro na abo acting wo ho yo hwe chire wo ho na se jama se ada ho ate fisi aduasan duwa so panyi we no hwe jama se hwe o so ekoso kama bibi kama ho general na yenhwe metime ba bia me ye ohene ya fansa bia metim ba bia yi menka bi nhiem na yesi obi aba me kuruma ba bibi ntino yanya amane afeni didi kan amate ete sa wa hemfio ho na me ma hwe so bi sisi awanti ne me se me sisi amte me din sanfo a gika kan sanfo en fata sa tiu de ma me kasa ne se on say omo ba ho na tumamufo no ba yo be kasa ni nyina no eye lanta omo oni omo ato
wato na asase na oyɛ nafu wɔ so ewu agama ne maame ne papa bi na ewu di agya na wɔyɛ kua na so di ne dwuma bi wɔ so enti so obi aba wɔ so bɛgyina sɛ so ne de pre so a menka enya bi a agapade ɛyɛ nkunya no ensase bi a ɔhene ne nsase na ɛyɛ nkwankwankwankwa mafu obi fie ne wahunu ntakwa individual bi ne agye wo mu bi afi wo mu nsɛm ana no so gye sɛ yɛ de fram nyina na mu nyina mu nyama de ɛte ne sɛ sesi a wo yɛ ɔhene okuro bi so na hu so ɔhene foforo ate so asase mu sɛ ɔka yɛ rantam gu ne so sɛ wo de kɔpere wɔ asase sɛ kɔba so bi di udin ne nama ɔde nya sika a ebia benya ho fa so enim asase a yɛ sɛ watonton di nyina ebi kra na ɔton na ɔkɔma ti ba bi hene bia yɛntumi hu nti ɔsɛ wo no tumi kyerɛ sɛ ɔmpene ma ne mfa wo din kɔne nam kɔdi sanse mu no ɛna bio wo yɛ de hye na ate kroma yɛ fra de hye sɛ wo na wo di ɛhye de ne yɛ wo de a boundaries no na ahwɛ so nti na asɛm hu sɛ nkrɔfo bi a wɔn sɛ kristo som ne nkrɔfo na ebi magya nneɛma bi wɔ mfie na ɛkɔ saa ofie wa ba na ofie wo maame fie ɔde agya na obi pɛso bu ɛwɔ no na osi fie firi na ɔhwɛ no there be also defend nti yɛ ka so kuro bi so hena ɛya na yɛ ta aka kasa bi sɛ kuro ni mu nneɛma ɛwɔ soro de nam fam ɛni mu nsuo ɛni mu abosom nyina yɛ ɔde an de kyerɛ sɛ wo na ahwɛ kuro no so nti asɛm bi asi kuro mu a ɔna ɛwɔ sɛ bɛsɔ nsa nti sɛ mikro mu hene sɛ bi wantumefo nam ko din sɛmfo wɔ ahemfie a ɛbɛfrɛ nam na bɛtenam bi nso nyɛ ɔna yɛ that's why wo ba bɔne da bia na apaacho ɛnyɛ wo na akɔdi bɔne no wo ba ko wiade wɔ ha akɔdi wo yatam da bia na apaacho so wo ba bɔne saa na te nti ɛmane na wanya no wo no ɔno woni de ebroni friend locus woni dibre bi a ɔde kwa ko gyina mpanyin anim akasa nti ahemfo na ɔsɔ mo kasa ma nti ɛba saa na yebisa ɔhene na asɛm na ɔhene na asɛm na yebisa no ɔhene no ni mu aya no adana ma sɛ you anu tu kan wi na ɔhene na so aka kyerɛ atiame yɛ ka ne sɛ on sɛ ekuro no so ɔhene yere wɔ so ɛna onofo no nso wɔ so amaninya sɛ yi no ɛyɛ de ɔno hwɛ kuro no so no nko na anya na sɛ yeru abrempɔ no wɔ hɔ bi no so ka ho bi nso anya ɔmo nyina nya sɛ wo gye nka de yɛ ne de na nkasa ɛnka ya kɔ no ɔno te hɔ bi die so ɔno de ɔno te hɔ de ɛkɔ no obi fa wo wɔ de anka bɛka obi de udin yɛ wanka ɛna wo so obi ɛbɛfa wo fie ade na so te hɔ hwɛ ha na sɛ ɔnyɛ de sikan na de hyɛ de ɔso bɔ de ɔna nam de agya ho ban General etumi ba saa sɛ kuro baako na abrempɔn be minu miɛnsa tim ebi esi wɔ adankwame okay okɔ adankwame so fi ha ya adankwame ai so mo hyɛ bantama hene adankwame hyɛ bantama ba mu hene ase nanso odi firi asa odi firi adankwame akɔ wura mu akɔ isa so saa mpom hɔ no yɛ wɔ friends yɛ wɔ abrempɔn bɛ 9 ne wɔ hɔ yɛ wɔ sodofo ne baako mo refi ne din twafo twafo wɔ ne fa ɛwɔ hɔ ɛna yɛ wɔ ɔhene baako bi wɔ hɔ ayi yɛ ka ne sɛ nti yɛ wɔ abrempɔn bɛ 9 ɛwɔ adankwame to hɔ so ikra de baako so sɛ adankwame kra no nyina yɛ ne de ama sɛ no ro committee anim nti yɛ wɔ abrempɔn fo wɔ hɔ nom sa okay kuro bi wɔ hɔ abeduru hɔ no na ɔhene wɔ kuro mu hɔ no wɔ hɔ nanso ne de otumfo de bia na henkwa na obi sa abetene ma yɛsɛ oni de wɔ hɔ ɛno so sitibisi ɛnto no yɛ na hwan na yɛ wɔ de hɔ yɛ ne de na wɔn maka no to wɔsɛ to nti kɔ wɔ wase a na owusu panyini na wɔ wase yewurade ahyɛ ne nsa nanso wɔ wase baabi kakra bi wɔ hɔ a yewurade ama na henkwa bi sɛ oni di so na ɔmfa nsom yewura ɛno wɔ hɔ no just deɛ ma bɛka saa no sɛ ɛti saa no kuro no hwan na yɛ hene wɔ hɔ deɛ ɔhene na yɛ hene kakra bi ne yɛtwa ama no kyerɛ sɛ nipa koro ne ba bɛpere tumi wɔ hɔ but wɔn nyinaa yɛ abrempɔnfo ɔyɛ abrempɔn a ɔnkyɛ dɛ ne tumi wɔ asase no so ba ɔte hɔ bi ɔte hɔ bi nti ne fa no na wɔtwɛ so baabi kakra bi ne yɛtwa firi kuro no mu sɛ ɔmfa ne di okay nti nipa fam no so bɛ sɛ ɔtɔn asase na ebia ɛno ɔmɔde ma na mu kyerɛkyerɛ bɛbɛ sɛ ebia kuro deɛ na wɔka no kaporo na wɔka no kaporo
omo nyina wo ho no okay na also bo also di kuro ho no brempo bi ti kuro ni so bi na bu na di kuro na kwa kuro no bi na esi obempo me ka adankwa me o sa adankwa me ne ye bantuma ba mu hene de ya wona yurade ama no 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 wodi kuro a ohwe adankwa me so ma no na adankwa me to ho no na ye di ewura abrempo ba 9 abetena nti ewura abrempo 9 no omo wo ho a amamre kwa so mo so chen adankwa me di kuro na so adankwa me di kuro no na ye di kuro ho okay enti betuma si se man hini bi ene abrempon na di kuro fo mi na betuma woni asase fa bi obi ade wo bi bia na obo ase okay nti obo na obo ase ya ka se obo ase ni kuro bia oni talent ase obo ase no ya ahemfo bi asase ahye so ene yakohu sika kokko ho ene ya afro obo ase na so bia woni dem enti ana obi so hini no so hini wo ho obi a woni die bi wom obi die hihye obi a woni die wom o se ye wo se ya shada se ni hini wo ho ti ye ya se wo edwo so hini ye odwaben hini nti ya no sa wo ye nya obo ase hini na emu obo ase no brono na hihia ya na be kan hia ni na ye nya obo ase no obi a di kro obi a so no e wo hini foforo so no oh okay but some me say hoso say man hini ba ko pela wo man hini no it means abrempon ni bi so sa ase wo ho oh man hini na ya adanse hini wono no di esini ono no di wo don't pass ye abrempon ai okay into abrempon phone di wo e no man hini di wo ai oh okay so no ma che no ai okay nti ebe ya ahemfo be nsia na mo sa asisi ha efre no boas the see the ahemfo nsia awo so man hini ba ko abrempon phone be nu nti ameka be ye no nti etoda usia ohene e o se me na me de so e na asoma si de ne de so no mo ke obi eklemi ne de so nti minim se eye nan o se nu o se nsia o se bro sample o mitimi hu nanso enye ohene ba ko na sase e wo boase eti the perception about bontin say ashada na ye mo man hene wo honom ne de enye no kresa se e wo so mo bisam aye so waka se akra se ni akra man hene o debi if this ahemfo bibiri no mo sase se efre na akra yeah se be na te wo boase nti no ohene ba ko hwe boase so nti de aboya na se ye wasantene ba ko pa odam ha nyina no nemu se kru no so hene na kata no obia di kru bia o ba bia o so temen shia kora no obi dia obi na hwe ho okay yo general dance ye de nko twetwe no bisia no abusua ha na ye de wono enkomo no ABC de bia me ka kire ho se ye konyi kutie na yira da no to so wi a edi kaditi de entia se de kira dwen ye ba na ye bisempenfo ne esenim e de amamo edi mu si bidin ya tesem de Billy Black ne bobichido akram